And I make as I could say, I so na wo kan ya ta ko tu sa dijwa Kwabrachi na nature to. Kwabrachi ne ma na be di. Kwabrachi cry after na go for na free. We pass ya be di bantu an. Abe rachi kwa na ga ni fa be ma se na be bantu ma hene. E ko no si ya wo ko ye wa nya medu no mkwachi no be ko. O ko no so be si ya se be o nya medu na mo kwachi no ko no. No kwani so de ko kan we adman na do kwabrachi so de na ya reho kaka. O so be ko ni o ka be ma se be do kwachi so de na ya kwa ya reho se papa. Someone ba ye. So the man by na reho. E champion sa say wo mun na champion sa fiapre. So champion sa fiapre. The red machine na se be o do mo tra ho. Anti and yo mum nya enti na mka say me kan wi ma ba no so. Ti mo ka so wo ka. The red machine wi ma ba so. O de se de wo free mu. Bansi atro ni. Akonsi atro ni o ni na red machine. Na Asante probably I don't think body coffee. Yo. Adamasua na kwati ni nyina wo ho so. Se nyina free a wa na hwe na so ma sabe. Wi pa ni mo ko bi ho no a ho de ko bi ho. E be nyina Asantehene dia. Se na se de ya o na mo ti bi do kwa de na se. Wa kan no de chi se. Yo. Se Kwabrachi ho na uzu ba ti ho na mo dia. Ya pa no. See, I'm concerned over saying who could be. They can't be as an other kind of way about one. There we are. I was from Moko about so TV, you may dear so. I said, no, first time I always saw TV and I like it and was commented and was subscribers to channels to their mammy. And was said them off for so many day. Actually, na ene da kotoko hene tena ase ye osie asante mampo hene wi ye no ai o tena ase e wo menhia ene odi asem na asem di ni mu no na ye Awua Dumase ye wo ebono memu bro manted mu ho baby sinwa side ho baby na wo bro side ho na na omoso dum nsem na omoso nsem bibiri ho no mu achese na aye bibiri ho no mu achese aye ache asem na da ho ache dodo atewa ache pa yes ahenie no akwakodi ohema na oteso no sebe wonye ade odehye onye dehye konkono ewo mu because kotokohene emamu ye tu komatim hwehwe asem ni mu aye baafo nketenkrechi ka ho na ada ahemfo ka ho be de ho hwehwe asem ni mu ko kire yie eno mu di won busuadua yese kotokohene so hia oba ahema na busuadua ye kasa busuadua kire se de wo nana e baaye ansa na wo maame beba ene wo nana wi ba ansa na wo ba wo hwan sa busuadua so hu ni nyina wo busua ka mem sa na otumfo di na asem enti abusuadua no mu no papa baako ya ono mu no man baako ono no na busuadua baaye no kire se oba ahema ne papa no mo so mo ye anuafo mo ye abusua na papa no so se mo nya abusua won kan ye ho because wo kan ye ho anke ye nware abusua ye nware ye ho ko abusua ni mo ware mo wo abusua ni mo hema ne side na e man so side na kotokon no mfo abusua dua bra na wo hene Awua Dumase akonwa no chese nsam de yese omu firi bantema wo Awua Dumase akonwa mu firi bantema yese bunu ko ne dodo na firi Asantehene ne kobo mu adwa wo mant bunu mem wo no mo sentina kotokon no begire sase nyina enti obo ahema de na abusua dua baaye na abusua dua de baaye no wo se woni ehene papa baako ono no pra henie no ewo abusua mu ye abusua baako wo ye abusua dua baaye ni di ni ena papa no so di na abusua dua baaye no wo ba ahema pese o kire se wo na papa nya abusua baako e ba de se na abusua dua no wo ni di ni ena man so se wo nya abusua wo nka ade hye no ho enti wono so di na abusua dua baaye wo so di ohema wo di ni enti wono so kire mu afiri ba bi mu firi ya so be du ho no ma betena sa Awua Dumase wono but ye hwe oba ahema nsemu ne nkra na busua dua mu no na kire se ni bi wonu meto sini ene meto mebu asem watie oduonu nemu watie oduonu nyina kwakosi na wade ye ba nya abotre tie
so abusua krate so kan ni nyina afei wo ba ahema no afei da wo se de committee no kwatena ye wo ba mu asesa no se de asesa se wo se we wa ha ye busa no wo we mu de no abusua krate so wakan ene se kotokohene ba mu se abusua dua no ehwe mu no ba ahema wonka abusua no ho wonye de hye wo abusua ni intipre na ntam na waka ede agu akunwa no so ene agu wo mo so nyina no ya che ododua ene ye hwa so otwa dwan nan otwa dwan nan ene se nananom kwa gina e ba no ho sere so na otwa dwan mi no ne ye ho twa ba ko ansere to betwa ne aka ansana kotokohene na no beto so se be kire mu kire ne se abusua dua na ye kan enye kekesa o eka abusua dua enye ketuwa bi kekesa nze wunnim abusua dua masa emma menhia emepre emetwe manso so wunnim abusua dua emma menhia emetwe manso because abusua dua na kotokohene wodi gita so di na asem na wo hwe abusua dua na se wunnim ho hwe na ensisi so na we di ensisi so a na se wichi wunnim de wo ye eta abusua eye Awua Dumase ene ani gya ba ma wo mu so many years nye ahini na kodi wrong abusua foforo ho no ma je se enya abusua na edia enne kotokohene abu asem no edia ma wo mu se abusua dua no eye won dia enti wonko na obasa afre wo mu na de obi ma camera kosi ese ohema ne betu na se ye ntu no tie abusua tie ensem na course wo ho no ebra ye ba bidin ko bibiri ya fa ho ama piao tumfo ashami eso na atu ye ase Awua Dumase enkonya sem adehye sem ebe to ni na era edema na nanom se na nanom ko twem na ye na nanom do hu no na nanom fa meto na ni na ene se openi owusu buaten ene se otumfo ntam kese e kan ntam kese se na owusu a ye biafo a otoso ye Awua Dumase hema ene krachi bia na ye friend no openi krachi bia ye friend no openi ko finto a sabe na hema ayi ne se omedi Awua Dumase ana sabo somtwe akonya no sabe omumienu nyina omunya adehye ya ono openi owusu buaten na sabe oye Awua Dumase dehye ewo akonya no ho na hema so ede ntam gese no boss se dabi one openi owusu buaten nyina no sabe omo ya ade baako enu nti oye dehye ewo Awua Dumase akonya no sa enso na openi to no yi no so no ono so eye dehye ewo akonya no na openi owusu buaten na dancefo a oyi omo no na di odikan ye openi che di abo na openi aleskusi na hema so na dance ni na ye friend no openi George Awua afari na openi owusu buaten ene di kan bonkro no ebiso no na edi kan ka yira ntam kese no na ose na busua dua no na ne nana ede ayiwa koyiampem ne nana ayiwa koyiampem no na ne nia ba ne efre no abaasi akwan asumia ponko ana obunyina efri kwantwoma Wadama ose ayiwa koyiampem na owo akosia awisiwa Awua pani ene kunama pani na ose kunama pani ene wo nana kwatima nana abuajewa ene nana owusuwa pani ene ochere se ono so ewo nana chema na nana chema so ewo abnafoa akosia owusuwa adwa owusuwa ene nana abna ahemfie na ose nana kwatima ewo esa wo Kwame Bonso nana kwatima nso wo Kwame Bonso ya okra ene kwabna kire ene ose nana abnafoa enso wo abna jama kwabna kire ene afia enima
ɛna ɔse abena gyama nso wo akosua de abena kra kwaku foku ɛne kofi owusu ɔse akosua de so ɛwo abena yɛbo a adwo akyerɛ ana ɔno yɛ ɔpanyin owusu boate no ne maame afia dutumu a kwame nsia kwame brenya ɛna abena yɛbo a ɛnso so wo akuagu ya nsia kwabena akyerɛ ya kankam ya wanane ɛne kofi amankwa kachi ɛna ɔse adwo akyerɛ nso so ɛwo abena nyameche kwadwo boate ya owusu ɛne kofi amankwa ɛna ɔse afia dutumu nso so wo kwasi amankyerɛ kyerɛ gye abo ano yɛ ne dance ni no afia ntwiwa ɛne amaya nkyerɛ na ɔse na dance ni na your friend openyi Alex Kusi no ɔno free Awua Dumase adehyeɛfoɔ na sɛde ɔmo ɛwɔ no free kwantwoma no nso na your friend openyi Alex Kusi na ɔne nana ne asumia pɔnkɔ na ɔse abena kra ɛna ɛwɔ ama wisi wa sɛ wa akoto kofi kyerɛ me kofi twum ɛne afi atema ɛna ama wisi wa nso wɔ kwabena apɛw kwabena afo akwa kwame mpiani ɛne ama kunama ɛna ɔse sɛ wa akoto ɛwɔ akuadu fie ama yɛboa afo a ɛne kwabena adɔnsa ɛna ɔse ama yɛboa ɛnso so ɛwɔ kwabena amankwa na nabusua bia no na wo nto ato aso na ɔkyerɛ mu no ɔsan to aso sɛ akosua wusiwa ɛwɔ awua panyin ɛne akosua nima kaakyi ɛna ɛwɔ akosua atema ɛne ama kunama ɛna ɔkyerɛ mu sɛ akosua atema ɛnso ɛwɔ ama sɛwa kofi duku ya penaman ɛna kwabena ofori ɛna ɔse kwabena ofori ɛna na ɔyɛ dehikane a na ofiri kwatirefie a sɛbe obedi akonya no na ɔse ama sɛwa nso so wɔ ya adoma kofi gyaw kwabena panyin adwo afɔdwo ɛne kwabena oduro ɛna ɔse ama adoma so sa ɛnso ɛwɔ ya afua kwadwo kwaakye edu kwadwo ya mponsa ɛne kwabena oduro adwo afɔdwo ɛnso wɔ kwabena owusu ya owusu kumi ana ne kumi kwadwo amoa ɛne adwo ɛkya na ɔse ya mponsa ɛnso ɛwɔ kwaku yɛboa ɔkyerɛ mu sɛ adwo ɛkya ɛna ɛwɔ atapanyi atakakra kwabena tawia ɛne apia sɛkyɛ ɛna ɔto aso sɛ abena ahemfie ɛnso ɛna ɛwɔ ya mua kwasi amankwa ɛne nana apia kunama ɔtɔ so mmienu a na ɔyɛ ɔhema ɛwɔ Awua Dumase ɔkyerɛ mu sɛ nana ya mua ɛnso so wɔ afia dɔnkɔ afia nane adwo akunama ɛne kwadwo kumi ɛna afia dɔnkɔ ɛnso ɛwɔ akua akyerɛma adwo amansa yaotwi ɛne nana akua nkrom ɔtɔ so mmiɛnsa a na ɔno so ɛyɛ ɔhema ɔkyerɛ mu sɛ akua nyamekyɛ ɛna ɛwɔ kwabena boate kwabena gyan ɛne ya akunama adwo amansa ɛnso ɛwɔ kwasi ɔsɛe ɛne kwabena obiri ɛna afia nane ɛwɔ afia brenya akosua mframa akosua nyamaa ɛne kwabena yɛboa otumfo ahyame ogusu kokɔ na busua bia no ɔto aso sɛ akosua nyamaa ɛso ɛwɔ kwame kran kofi frempɔn ɛne afia anima akosua mframa ɛnso ɛwɔ kwadwo ahenkra ama niwa ɛne ɔmo ana ɔmo keka ho ɔse adwo akonama nso so ɛwɔ afia akonama adwo asantoa ɛne ya afɔda na ya afɔda ɛna ɛwɔ kwaku kran abena manu kwasibu ahen ɛne kofi di ewu ɔse afia asantoa nso so ɛwɔ kwabena ɔsɛe kwabena boy ya ɔsɛkyɛ ɛne kwabena ofori a ɔtɔ so mmienu a ɔno ɛna ɛyɛ abusua panyin a wɔwɔ sesei ma kwatirefie abusua no na ɔse mmaa adwa ne nyinaa efiri sɛbe na busuam a sɛbe ɔmo adehye bɛn mu na ɔgbeɛ no ɔbɛka Awua Dumase ho abakwasɛm kakra ɛno ɛna ɔkyerɛ sɛ Awua Dumase ɛyɛ ɛwɔ kontre fekuo a sɛbe ɛwɔ Asantehene mu yɛ sɛbe yɛra ɛne sɛbe yɛra ne da ano ɛyɛ Asantehene ɔno ɛna ɔda ano
na ɔse ayiwa koyi ampemba a ne yɛfrɛ no Awua panyin etu free bantama na ɔkɔ ne wɔfa hɔ ɛwɔ kwantwoma seketia ɛhɔ ɛna na ɔse ɔkɔpɛ bra abɔ na ɔse saa brɛ no mu no na ne nana ne wɔfa no buahen kuro efiri buahen kɔkɔ efiri mu na ɔse saa brɛ no buahen kɔkɔ ne firi mu no na Awua panyin sɛbi na bibi aba ne ho ɛno nti na akonya prɛ no na obi anim sɛ ɔno ɛna sɛbi na ɔno ɛba abɛdi akonya no na ɔse na Awua panyin nso wɔ ne ɔfa ase bi a ne yɛfrɛ no akwasi champon na saa brɛ no ɔno ɛna no ɔno ne ɛpre akonya no na ɔse saa brɛ no na na kofi su no a na ɔyɛ bono hene saa brɛ no na ɔsusu sɛ Awua panyin a ofiri bantama no sɛ bantama no sɛ ɔba na sɛ obenya saa seketia akonya na sɛbe ɔde seketia no bɛba asanteman na ɔkyerɛm sɛ saa brɛ nso na ɛko so ɛwɔ asanteman mu ɛno nti na kofi su no etu tia Awua panyin sɛ ɔbɛba bɛdi akonya no ɛno nti ɔmo de akonya no ɛma ne wɔfa ase no a ne yɛfrɛ no kwasi champon na ɔse ɛno ɛna na Awua panyin ne bo anyo so ɛno nti ɔne ne dɔm so firi seketia ya sɛbi na ɔmo ɛdɔm no na ɛdɔɔso yie paa na ɔse ɔmo nam kwan so no ɛna ɔmo bɛduru Awua Dumase ɛhɔ ɛna ɔmo hu sɛ ɛhɔ deɛ ɔmo bɛtumi atena hɔ nti ɛhɔ na ɔne n'abusua no anaasɛ ne dɔm no ɛtenaeɛ nti ɔse Awua panyin Awua kofi ɛna ɛkyekyere kwetire ɛna kyɛmaa amponsa ɛkyekyere fiapiri ɛna ɔkyerɛ mu sɛ akwae soso ɛna ɛkyekyere damasua ebia ɛna ɛkyekyere ayankoma so ɛne atronie ɔse ɔpɛni tobowai fɔano ntumi ɔse ɛdɔm a ɔmo baayɛ ɛne abusua ne nyinaa na ɔmo baayɛ na ɔmo bɛkyekyere Awua panyin sɛ nea ɔsi kan ɛno ɛna ɔmo bɛkyekyere saa nkuro ne nyinaa na ɔse saa brɛ ɛbɛdurubere bi ma sɛbe bantama akonya no ɛbɛda mpan ɛno nti yɛwura ɛto ne nsa frɛ Awua panyin sɛ ɔmmra na ɔmɛdi bantama akonya no na ɔse ɛbrɛ na Awua panyin efiri Awua Dumase abɛ bantama no ɛna ɔmo a ne nua ba ne yɛfrɛ no akwasua owusuwa de nkyɛm ne ba a ne yɛfrɛ no akwasi kra bosontwe sɛ ɔno ɛna ɛmɛ tena nanan mu anaasɛ sɛbi ɔmɛdi akonya no ɛwɔ Awua Dumase na ɔse ɛbrɛ a Awua panyin ɛne ɛdɔm nso so firi Awua Dumase ɛkɔɔ bantama no ɛna ɔte sɛ ne wɔfa ase na ɔmo a ne bɛdi akonya no sɛbi wɔafiri mu ɛno nti Awua panyin ne dɔm no so san firi bantama ɛba Awua Dumase ɛbɛyɛ ne wɔfa ase no ayie na ɔse ayie n'akyi no ɛna sɛbe ɔmo punu n'akonya no ɛno nti ɛna yɛfrɛ Awua Dumase akonya no bosontwe akonya no ma sɛbe yɛyɛ adehye ban mu ɛde ɛmaa no na ɔse saa brɛ no boadi kofi ɛna yɛyɛ no ban mu hene Awua panyin yɛyɛ no ban mu hene ɛna ɔse asante korɔbea yɛyɛ no adɔnten hene ɛna wia kofi kwetire a ɔno nso so yɛyɛ no gyaase hene na ɔse ne wɔfa ase no ayie n'akyi no ɛna ɔde ne wɔfa ase foforɔ so a yɛfrɛ no amankwa atia ya na ne maame ɛde nana aboagyewa ɛbɛyɛ Awua Dumase ɛhene otumfo akyame ɔpanyin a ɔwusu buaten nso ɛtoa ne nkuro bɔ soɔ no ɔsan kyerɛ mu sɛ Awua panyin na sɛbe na ɔbɔfoɔ bi a na yɛfrɛ no Krɔbea Asante na ɔsan bɛhyia ɔbɔfoɔ foforɔ bi a na yɛfrɛ no Antipim ana ɔkyerɛ ne sɛ ɔntu ɔsɛ Antipim na ɔsɛ ɔno ofiri dɛnkyia ɛnam sɛ ntɔkwa a na asi wɔ hɔ no nti ɛna otu ɛde firi baabi a na ɔwɔ no na ɔsɛ Awua panyin agye Antipim yi ɛma ne tena ɛde ne tena n'abusua ho ɛwɔ Awua Dumase na ɔsɛ Antipim no n'asefoɔ no
ena sebe omo eye Odumase number 1 efo no ose se ohwe Awua Dumase akonya na ahemfo a omo bedi akonya ni nyina no sebe omo firi kwatire fie ana eye Awua panyi kwasi kra bosomtwe amankwa etia ya Awua ene kwabena kire na ose kwabena kire ena sebe sabre no ya santoa ekun ni mu no odi ahemfo aduonum enan anim ema sebe omubu abo man omo ho anu sebe omo ekọ ekun no abesom asante na ose kwabena kire ekun koden ema sebe ono kwan afa aso a odi free mu no na sebe enye pampa na nyina asante edon nti enema kwabena kire edi free mu esa na obekire mu se sabre na kwabena kire ye che no ose November 17th 1900 ena sabre na Awua Dumase ena na ye capital of Western Ashanti enunti na emrofo no ehwehwe no se ne nkodi a wokun asabi ogina Asante edimu ekuninti na emrofo no ehwehwe no na ose ye che no ena asabi ye de no ba ene bia ye frɛ no race course ose 23rd November 1900 sabre no ena ye de no ba na ne nanu mienu achi ena ye de no ye che no ne na mienu achi ye de no ba sa race course no na ho ena sabi kwabena kire sabi yekunu ya ankore hene sabi ono de oye sabi obete ne ho ema sabi na sama hene na hwidie hene ene otumfo chiame bafo kantenkre chi so ekọ efa na medical akan na sankore man hene ne de no na sankore man hene se sabi ono de obua ede ma nana owusuwa aye biafo ninchemu ene se one nana owusuwa aye biafo eya adwene se Awua Dumase akonya no etese bantma akonya no sebe eye mama dwa ena mema ase ena sebe omudi akonya no kan se akonya no sebe nana hema ene opanyi owusu ate omonye ade baako ene se krata sebe nana hema de bedi adanse no a na echiremu se akonya no eye mama dwa no echiremu efie enan bi a sebe na omudi akonya no ema o kire se akwasi amankwa afie enu afie kojo mensa fie ni atakwabena fie eno ena nana hema ne krata no de baaye adanse a eye nana ya Awua edi ye no o kiremu efie a omudi na nso so nana hema krata no de bedi adanse sa efi bubu a enan ni na wentini ankire mu ba akokra asabi ofi se ya ade a waje atum ze ebia eye mamadwa na ebia efie enan we ene ebia na ebia na wutimi kire efie a sabi u free ma enam so ma wutimi ebedi akonya no na nso nana hema entumi ankire efi kokra ofri ya ne krata na odi bedi adanse wentimi amfa ankire nana saman hene nana hwidie hene ene otumfo chiame bafo kantenkre chi so omuso nchiremu a omuso di bua edi ama opanyi owusu buaten ena otumfo wada mame ekenkan nana no se omuhwe entam na sabi eba ye na opanyi owusu buaten echiremu se sabi one nana owusu aye biafo omo enye ade baako omo nye boja ana nana owusu aye biafo so ede boss se there be oni opanyi owusu buaten de omo nyina omo ye boja sabi omo nyina omo ye adehye a omo nyina timidi akonya no na eno ana nana no miensa se wohwe omabusu ya bia num fi etifi hono mo kra no ahyase na obia de ye soronko nti e hono na no nana no se we ka so ne ne ya ade baako ana se one ne mene wo ya ade baako na we se mene wo nya ade baako no na nana no mu bua se ampa omu mienu nyina no se be omu nye ade baako kura be so egu daruma Awua Dumase de se de to ni daruma nana owusu buaten esre wota kese egu na ahima so
Ebra who bore a branch in Coffee too, so the Okunyanamano. And I was slow attack a second, so I'm no Coffee too, I said, you bro, this year. Now, no, and the idea say. I am at the boss, so ne Sabi, of a new who's watching now, I had dear Babo, with the mark committee. Said the working kind of me now, no, Umuye, no, Adama, graduate, no, now Umuapai, now some correction. Umu miensajina fana baako ejina ye na san kore hinete ne ho se ono ne hwenu kura utie no a ogua ne ma na ahima na miensa eye odaroma na san man hene odaroma na abidi hene eno chiame ba fo katankranchi umu miensa so se odaroma openi osu buaten na ne nkuo no to aso a umu egua ma no bewura chiame krata no a ne gina so kan ye Nana Bantama, and Nana Marine, Nana Kumu, Ediasam Namna Butu, Nuka. Nam so much Yasam Namna Butu wedding. I say a member, dear. Sabi a member Dano Sono, you call memory. And Asantehene say your bobs now, your boko, said Mammy. And this so a member, dear, necklace, Nana Hima, or nay. Osu Batin, Omuya Debako. If you say that's a good baby and it say, and I say, Sassam the talk you anymore. And tell me, BCI, the mamma, no, now, can once. And tell me, talk, Hano. Or no, one casa a so until the old grandma, no, Nahoni and Yentia said, Omuka, no, two grandma, me grandma, the friends. Osu Batin. Oh, so, and come walk in, Murachami, and come walk in, or can I say, on any wood. So, there's no one to. And I don't know when I am going to a Katana from the you are a Roma, your Mokai, ya, and burning. I never can look at them and the graphic can Unkra, boy, you are dancing for Kanye. You do all Kanya, all can one can if you want. Come in. As some I Pocano, and in the Abifano, so you. As some not done it, grown not done it. And then I'll Kanya or buy when you're free. I want to. They can't say in Naya at the back. So you are can. Now then I'll Kanya one can. One can say, oh, can say, me no, and I was a son over to me with the action. Once I can catch in now. And then you have completely 10. And something Nananumina, they are super out to comedy. So, Anna, Jackin can have what? So, you all more, wouldn't you are was be a mini. So, will be back as a way, make kind, walking kind of one car. Can't into I wish you had no motivating our I only know your man and no me pencil, me my pencil over the buy. I shall tell you now, or winning. Then you now, young son, Sunday, your warrior will have. Now, men are not said to a ball or moon and and I'm one of the women with the one and now, so you're okay, you are crashing. It's a review of one. You'll be family, and we are the man. Men who not come. You're poor young Mark was this a man and I will be a good know how more or some and your wound, I don't know family and animal. Just a way okay, be now our account. Said you're okay. What's saying you have to pay? And some catching candle, Sabi, a beautiful free. 9 months to be one day without, but I was, and some kind of all said the son say, one can say, what depending the idea about.
What can the enemy? What? What can the enemy say? Penny to oh, Nana. Oh, what can I say? I don't know. The Muslim here. Also, you are any. There be no penny now. But you know because what you know. Powerful. Naima. Say, Bibian, what they are, you two will be at us. So, Bibia, what can you, one can, another can. Never be a walking now, the crash, what you can. I ain't see, I have to see. The Acham Martin, so actually, not giving me. Say, you should prove by ya. Again, Usuati, enter our car, say, and Anima and Yagi, and Yagisi. I assure you, and Anima, I wish you do at the buyer. Yes, we have a chance, a woman in the white. When to watch, I said, when you open you, Usuati, I had the crow. As I said, yeah, or ye in Ano, the beginning in our Babra. You would also buy you, or they will say, I would say, dear, I know what's the shot, the big at the NSC. It's your share, and I meant to me, actually. Now, if you put I am a proper father by you. Well, so it did not know Monsieur Dianu. A bad committee for no air car on the portal. Yes, I said, I am an I to say. Only open your Subuati, over the hour, dear. Tell no me by any say. One when you're at the Abaco, it is a committee, no, or my committee, no, I give you my Cassia. It means so much of my committee. Eula, Madame. Actually, Maggie, I can form a committee. Some committee, I had dear pa. Now, a drew Nana, a dancing a solo. Anna, or I said, what did you want to know into which channel you said, our dinner mono. Committee for no anti committee for no anti I said, or my Ofasi awade me ba ya na se enye ofasi awade eto onu antu nchana be no achi amefo no abo no wa che se de oni committee fo no ya agini ana ejibu na ayiko ene nso ozo ni committee ya ade no ba ma kenya se ene nso asore se na sankwale wono so akasa bi esanse se de ohwe ma committee no ari di report o mo ka ni nyina ebo wiye ya ansana obeka se ye ma medwade a ene ne kasenka o ka ho na nam se anye ma medwade nti no ane o ne committee no ebe ya adwene ene na duru kosofo no so ma wi afo no so no o mre to so se o mne be ma kenya se ne ya adwene esanse ma wi sankwale wakasa mi so ahwama committee no a try report no ama obe waste time ama ya kai ni nyina dia na ono so wanyama ni na duru na nkobia afọ no ana ono so cha say krata bi bai 1952 ana asam ya emameda na wetimo mu say krata no sabe ye wura na ebu asam no na committee for na ntima me e wuru say na ayemameda ana asa ne mameda e de na be ya adisiga no na godo sesenka ono so krata nkehwe mu a Kebianka Ebaboa, Namura, Ada romantic. Do one wala. I say, a minute, Cometino, a yard. Job. A weird massage. You say, a weird massage. ATM. We are paying no what you say. So, we are paying in what it's low. And yet, so many that so, congratulate. But you found no kumu. To rescue to her. Also, on the debate about right. And then I'm going to bomb the bar. But it's a man said, we could see it. I never really was here. No, Nechi. So, Nechi. No one back. So, Homer, no one back. I near a friend of Kwame crying. I never friend of Kwame crying. And then they can never put nearby. What is happening on only your command? Let them not put nearby. I'm crying for Sraku. I don't come crying for Sapunano. If you never also say a real actually never. If you want a chinchilla, what's the food that you
Ono kwabra kran ne ba mienu jan. Ose no kuduma kwabra na ba mienu jan. Wo yasa. Ono wo yasa. Yasa sa. Ena yasa sa wo bake. Yasa sa wo bake. Ene twinwa. Ono wo twinwa. Ki hono ne eto ato a. Sabe, bam kran de no what is we grow so no ye e basa no. So kwa no so cha so mo so e basa do to so ne duka to ba. Ana everyone and nam so ba. So nam so asabe. Obi bi. Jom. O se fu wa ba nyina mo be bibia no. Enye sabe bojam akokwa. Ni nyina na akokwa. Si nyina na akokwa. Kojo boaten won ne de. Kojo boaten no ha. O maame ye friend aju akira. O so mo ne fa aju akira. O maame ye friend akwasu ade. O maame friend akwasu ade. Ti. Jom. Na akwasu ade onua ne afia anima. O so ko de ni nyo ne afia anima. Na kwabrache. Ana kwabrache. Na abna jama. Ana abna jama. Abna jama, abna fuwa na wo. Abna jama, abna fuwa na wo mo. O se do kurebu. Enti abna fuwa so maame ne kirema. Abna fuwa so maame ne kirema. Kirema onua ne akwasu awusu a. O so onua ne akwasu awusu a. Na abna himfie. Na abna himfie. Abraham fie na ebe wo akwaso akunama. Abraham fie na wo akwaso akunama. Akwasi amankwa obedi abusu apanyi. Akwasi amankwa obedi abusu apanyi. Na ya amoa. Ya amoa na wo afia donko. Ya amoa na wo afia donko. Na afia donko wo akwaso akunama otoso. Na afia donko aso wo afia akunama otoso bienu. Saa bre nyina na abesi kwa branches so. Wo saa bre nyina na abesi kwa branches so. Wo de kwosra. Kurama panyi na wo kwatima ne abo. Kurama panyi wo kwatima. Na aboajewa. Ana aboajewa. Wo usu apanyi. Wo usu apanyi. Na aboajewa na wo ye wawia ani aboajewa na wo ye wawia ani amankwata. Ana mankwa. Amankwati apanyi. Amankwati apanyi. Eno your friend say aboajewa no wo chema wo no ba wo abna. Aboajewa wo chema. Wo de kwosro nso a Yo. Ono wo mu nana pa wo ka no. Yo. Emba no ya asomya ponko ene abasi akwan. So no ko asomya ponko na mabasi akwan. Ayiwa koyi apem. Ayiwa koyi apem. Ena bwahin kokko. Ayiwa koyi apem na na ase ne akwaso ayisu adanchi ewu apem. Ayiwa koyi apem na sabe onu na akwaso adanchi wi apem ase no wo. Eno ne Awua Dumase. O se no pa na Awua Dumase ade se mu. Ebesi kwasichi kwabrache ofiri ho. O se besi kwabrache so ho na efiri okokon e. Eno no ne ba eba bedi ya. No ne ba bedi ye. Kwankran ba ya wono so ne majan no so bewo. Kwankran ba so ne majan. Eka ho ne ade. Awon so bedi diwie. Onti sa na Awua ba ku no ya so ni won so besira kunwa no. Se Awua ba ku no ya so ni won so besira kunwa ni di. O ga so obesi ahimfia ma wo. O ga so obesi ahimfia ma wo so wonsi. Na abuja panya kwasi amankwa. Abuja kwasi amankwa. Nyina cha na che. Sisa on de bi no na bi fasuma no. Ozo ayeboafo. O maami e friend amafoda. O so mo me friend amafoda. Amafoda ne maami ne ya benima. Amafoda so ne maami ne ya benima. Ya benima maami ne amamansa. Ana ne maami so ne amamansa. Brosanko. Brosanko. Ade akwaso awusu a. Akwaso awusu a. Abra yeboa. Abra brekum na omo no. So masi eno no. Omo no nka ayi. So mo nka Awua Dumase ade se no. Ehun. Afia dobia. Afia dobia. Abra yeboa ne amamansa. Abra yeboa ne amamansa. Ye nyina ayi friends wo mu nyina ayi friends wahima osu ya ne nana no. O se bo nana mu di no obo ni nyina ache wo no. Jom. Jom. Kofi amwana de akwaso awusu abae. Kofi amwana de akwaso awusu abae. Na abuja panyi amankwa. No beja ko buso ko sama kwa. De best wo meye ohima wo ho. O so de ba so meye ohima wo ho. Oba ne busu ani ni akwaso awusu ne nana. O so nana ne akwaso awusu a nana no. Grandmother ya bo anima. O se ya bo de mo nana pa ba ko. Ba ne afia dobia. Se ne ba da afia dobia. Eba ne amamia. Ne ba na mamia. Mane abra yeboa ne amama. Ne manu so abra yeboa ene mo beka ho. Amama nsana ne ba ne ya benima. Amama nsana ne ba ne ya benima. Beniwa tata. Beniwa. Ono ya beniwa wo amafoda. Ono ba wo amafoda. Na wono so wo usu ayeboa. Ono wo usu ayeboa for to this. Nyina
Omo de woman no bro sanko ene free ni. So de mo sabe mo ka adese no. Eno mko people kum ti sana. Yo. Aye. Sana. So sana je bia ba o da mo tre. Hwem no ko da to be da. Na wo mo ka say asem ba 52 o mo ka say mama dwa da be free ho na huru fa so. Kwa me kra no ba na huru fa so say mama dwa ya de chiga. So sabe ba ya na ka say mo de ka te ba say. I say aye mama dwa no. Kwa me kwa mo sabe enam ana o sabe edinu me ko ba ma hwem sabe wonya abedi o ku no. Ne ma e be bibia ba ka sabe ade aye mama dwa da bi. Anyanti. Adena de sija fitete. Na me kan asa kosi so ya chiga. So na wo kan ya sa kosi so ya chiga. Kwabnachi ne nikato. Kwabnachi ne ma e be bibia. Kwabnachi kura afa na ngomo fa na free. We ma se abedi bantu an. Abe nachi kwa afa na gani fa be ma se abedi bantu ma hene. Ekun no si ya wo kun ye wa nya medu no mkwachi no bi. Okun no so si ya sabe o nya medu ana mkwachi no ku no. No kwani so de ko kan weird man ne do kwabnachi so dia na ya reho kaka. O de sabe ne kroni o ka be ma se medu kwabnachi so dia na ya kwa ya reho sem papa. Mo ane ba ye. Se de man ba ye na reho. A champion say woman champion say fiapre. The champion say fiapre. The red machine na sabe o do mo tra ho. Anti yo mom nya entinam ga say me kan wi ma ba no so. Ti no ga so wo kan. The red machine wi ma ba so. O de say no free mu. Ban si atro ni. Akonsi ato ni o ni na wi ma say. Na Asante probably I don't think body coffee. Yo. Anti adamasua ne kwati ni nyina wo ho sa. Se ni na free a. Wa na hwe na so ma sabe. Ria pa ni mo ko bi ho mo a ho de mo bi ho. Sabe ni na Asantehene dia. Yo. Sana Awua Dumase asem. Se bi Dumase so ko ka na se sabe. Oye ba ko dia e no ase na che se o ka ho. Ase pa na kwa nche. Tu wona sabe ko kwa ya. We di bi. O se sabe ka ze ka buso bi a. E ka wo ase. Se de ya o na mo ti be bi wa na ase. Wa kan no de chi zi. Yo. Se ko branch ho na wo subo ati ho na wo dia. Ya se pa no. Si naima kosea na mo kosea ya mo di bi. E ka dia se na so ka na zo do mo ba ko a. Debi atisa. Ono me se ne bu asemi. Naima. Awua Dumase, sorry, somebody was sorry. Asamba ama yura. Takasema maile tuweni. Eba ya wode takasema mo so se. Ono mu nyina ya de ba ko. Kodo ko hena motre. Ma sa ko ti ko tugo bibimu. Eba ya na buso bi ase bo se ade ba ko aso ko ba. Ko bo buso bi ano na sabi. Omo so mo ba ko no wuso mo sabi edi ne wo buso bi. Ama sabi mo so kire yi. Banya na so ne ba ko ka pere gba na sabi edi no buso bi. Bana mu nyina acho adwene. Kodo ko hene. No wa chira ko nyana se. Bani achiri ase ena ko nyana se. Sabi ba ye. We are paying for sabi me chiri a ke pu nyina ba ye. Iwa da chase. So ko ka ta se. So no we ba ko. Na ko do na chiri sabi wo na wuso ba se ko ndi ye. Na wo nya di ase di ya. Wo ma ba so. Ana de ball. Ozu wa ti ni busu afo a wo di won wa wo di bi wo di fo alo bi se na ti libya na o kan se ti rapo mo ti libya wa na mo ti mo Naima, Jawa, Chujana, call Kunti for him. Overbra.
The day of my room, so see, I'm not it. Papa Monday, I'm in room. And every part of the body, you're talking about. Abusia for Edini SN one so TVG channel so you subscribe to subscribe like no comment no share them out for so you enye bia hwe eye Awua Dumase nkonwa no ho nsensem ne ko tie bai no say wow so to ba no tie oba ahema to say afi de na adisem no ebi wo ade afim ebi wo say ne sensem a wo kan ye wonsem nyina wa ha oba person nsem nyina wa ha nti de enye ye afiri mu afi o say ko fa dance fo e wo ne se da bi Asantehene mmerɛ nse yɛ ka asɛm yɛ frɛ ne yɛ ka asɛm a dance fo nyina wayi mu dada aba ne sɛ aso sa kofa dance fo won aba committee yɛ te committee ma o mu ne sɛ dance wo no sɛ nka de ba dada Now say you got what I want say in the pussy Yamuka semi na you a say this say and then running with you a homework. Yamiadum, a buyer, you will bua some mamma for film for say, no, Yana, ya this year. There's a moment in the assay. Yana, the assay, and Yana, Jomoka, the end, into the powder, yeah, we now, what are my dear Sam and I, you are the warrior, no, dear, now, Ujinaka, for you, probably a Santa Coto. No cry out for Bamasu, dear Bano. Yes, and Quan, Amana said, Yamimano and Quan were now on Tracy. Now, there be a Radisson on your Sakra. Now, as some idea, they say, but which may have one of the said, or Yaku. They can say, Yamin when they have a food and a trunk. My will be showing Mirano, Bia, now, what's the idea? Some children, now the Baha, say Tibiano, the big chap, I'm on the first one day, you wouldn't be you hear a man, Kotokohini, and a Minan in Teso, so soon I but put your man of Mantis, and so, Yenna, this year, and she said, Yamai, son of them, Mamma on Capo, Himan on Capo. But as I say, I want to him to the own tune. So, 2 1 2 the time free now, so what to know. Was it on Capo? On Capo,
Yo, me mo twa sa dia ko to bi bia so sa. So ma wi ni. Yes eh. Ye gina ye tie ye mfa ko ye news why. Eno ma le ne publish ye publish na ne ka. Na le video na ya won kan ho bi. Messi fashion Messi die be done now. The boy ye be done now. Aba we ti twa wa ti die be done. Non du be bani ne ye nyan so. Ade ti ko ye Nana ye no kakafo. Enti sisi Awua Dumase for atedene. Tisa wo hwe jubilation mu jubilate ye tupa de go mo so nya de ade a. Na se Awua Dumase enkonya ye wobunu memu no. Akonya ase sa kodi abusuan wo for nsem so many years no. Afi de aba abusuan konkron na ho no. Ewo Awua Dumase for. Eni tiro mo ne ade a wo mu di nkonya omu di ahurisie. Mo ne ade ebo mumuwe eye dede nye bibia ntia because wakonya kodi ba bi a enya ehadwene pa abusiafo nyam di dwuma de chen fm Kwaku Alaska bini wesia da senne ibedi nko pia. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.